You for chairman. Patrol, I can appear University of Skills Training and Entrepreneurial Development. Trinity kind of Amstead. Vice Chancellor Professor Frederick Kusafo, in the management team. The Vice Pro Vice Chancellor Professor Isaac Boatin. Patrol Dodiho and Suye Mampon Principal Professor Isaac Abunya. Your registrar Enso Ekaho, Mr. Augustus Brew. Director of Finance and Patrol Ononso Aha, Dr. Jeff Boachi Dankwa, Anna Mankasa PRO, and so Mekaho Bikofichum. Otu Chame, Vice Chancellor said Nakupon a day in fear poly 75 Adum, a year or two for own team in the management team, Entina. You know that I know 75 years. I feel so old dear. The Vice Chancellor said on the team, Omoba, Yabamo 214 qua. Now, on Sanson in a day, a Vice Chancellor Ebanon Sono Okuta, a year in some Boamoa dear, a year or 2 for a Boamoa dear. And watching Sono, Pacho, ye war a year, Nanan Martin Kunyan so a Boamoa dear. And watching an amachame for so a Boamoa dear. Otu for a cratch for a bomo a dear, and also a waha, and I feel a tune for him quite so bomo a dear. And watching so no, oh, here a year and sign, Yakuta, a year snap no, pentu and sia, a bronu answer, and also a year and 9. And I feel, Ojankasa would trade dear, and also a come home. The Vice Chancellor and the management say, or they bre a year or 2 for now, or the a year a day, and I feel so. Nay, I would down so no. But the nature for Chame say, 2 for Chame so who pay a year na Vice Chancellor in the management team. Otu for Chame said the union no, and I aukude, and I sumda, and the man and I that true and say. Yankupon Eshira Utunfo. Ama wade afe baako aka ni mfi amene nya mfi adweso num ti se die nyina anim no iti ena ye ba ya me ne mpanimfo yese ye ba ni abesom ni ama Utunfo trinkwa ne yasre nyame se onhira Utunfo oma ne nkwa ahoden wo mu na onkoso enye enwumapa empeja Asantehene ti se de oye no ene Ghana man anything na na baaye ebiem se de mu nyina mu nim no ena Utunfo so ena akenten apia menka University of Skills Training and Entrepreneurial Development adrum Opemsuo ya yadri ene se Utunfo akwan kire papa Utunfo mmoa ahoro Otufo inkran hye se de mu nyina mu no Utunfo na dimisi so eno na atimi ama school no abedru Opemsuo aya adri entimi ba no empanimfo no omo antimi ama no omo nyina ni akyerɛkyerɛfo no ni school fo omo se menka nti Utunfo se yemanu moni yo yemani trinkwa na no krakra ne se yesre Utunfo nhyira se ebeboa ye ni atimi aye adwumaden na yenso ye dia support no na school na tumpon na Asantehene tumpon na Ghana ma atumpon na chiame ye baya ye numu asem no edamase Mira Mesebro Odaroma akenten apia menka siapon wa Odaroma na school ibaye Odaroma onana no yi o mo se onti no mo baby nyame Odaroma wanya mfie aduoso no mu nyame de hirawa enne watra si dia da o muntime ntentena penifo e wo mu school mu nyina se de o mo mbaye oda o mo adi o mo ntime ama nyina so o mu nyina kan bom se Odaroma nyame hirawo onya okese no ma nyini nche e wa konwan so Odaroma o mo se o mu sa asra o nche nhira se wo hira wo mu a o mu nim se school no ebetimi akoso atumpon na ye nema pi e de akonanim enne o mu no bedi adei no mu ma otrinkwa se nyame emfa mfie pi nka ho a
omukura nsa hudu yi wadaroma obu amade wachame ebu amade wakrachfo ebu amade wohenkwa ebu amade sadi apenten apiamenka so apomo panini ne mpanifo eka ho omusie ene na eburu afi drampa otu edua enso eka ho wadaroma eburu omusie nyamepa ede ma ho otumfo odemase papa nananom omempre apenten university foye yempre wanoma yempre university foye this ko ni range zone jina kakra zone school no baby efra owo mu a obeye vice chancellor wa page adro no yo na se na mde man no so for so say nanai sabe brow school poya ne aya sabe apinti school ke say ne that we odi free and apija bu be pesui onana yo jina no bc lo so was papa no ba yugo obeye kane ye friend principal na nemu ansa na ebe university na ye man na ye se kan se ne ti na mo university wọ́n mọ̀ owó mi náà ní ẹgbẹ́jà mẹ́rin wúri níwẹ̀ rìfì wọ́n yẹ principal wọn. ne nim di a wo call Germany eduru baby onyaye no abrofo no mu wo Germany ba ha beboa be di ho adanse ekyem yo so wọ́n di ẹ ana so bi kuta wọ́n Germany mo fo wọ́n na be di ho adanse a e chese bi wọ́n di e pa mo to awu de boss boss ko bi si di na no ewa rìfì wo se me se won to aso on na nyina anye school ni to wo se sabe to aso na sisa e wọ́n mu no eso to fo na so mo mo no no yi bia no Asantehene yana mai ro so shika bu nyina odomase Anglican Archbishop and Kumasi Bishop. Yeah, my brother. You too for chami madaruma and yeah Anglican sorry wo Asantehene mu Mampong me Archbishop na Kumasi nso Bishop Kumasi Dean Chumesi Mampong Dean Bismarck Menshia Idiki Ozu Chumesi presenter Cathedral and ye nkwe master director ewo St. Cyprian's wa soro kesi mu na ene eye ade eye wa woda etoso edioson enum na yentumi ma yewura nkoa eni ade no a na safo na sofo ni bishops embetaneti nti yenyina yeba ende ewie ya yeba na yedi nyamishira edi ama yewura na yama de tinkwa na yeni no so edi ade no nti otumfo acha me yedi bresu kakra nsuo kakra na yedi bae madaroma ma otumfo nyamishira ene ne bambo Erade ma otumfo ifie bebre emmo 75 na emmo so mai na ba ko so aye said adayi say
dwumedi esi otumfo ani titire ne asɛm a ɛwɔ sire mu a otumfo hwɛ kama awurade ɛma asɛm twakora na engunyam hyɛ no ne asomdwe mmra Ghana memu otumfo akyia me ya yɛde kakra yɛde bae sɔfo ne fampa moto asoma yɛwɔ bajɔyɛ yɛbɛsɛ na yɛabɔ mpaeɛ na yɛde ama yɛwura ɛyɛ nyame nhyira ne n'adom a yɛbɔ mpaeɛ wɔ agya ne ɔba ne wo nkɔnkɔn din mu amen yɛnyankopɔn ne aba nkɛseɛ ɛnɛ ɛyɛ wadom na wokuro wadom a yɛdi adɛ wada romanti na wode mfie bebree ama yɛwura saa hoɔden yɛsrɛ bambɔ yɛsrɛ sɛ awurade bɛtoa so atrɛ no ahyia mu mbonyam a wode ama no obi nyi n'anim ɛnyi n'akyi wɔ Ghana mɛm ha yɛmpa abɔ ne sɛ awurade ma ne nkɔ n'anim nkonimdie bambɔ adom ɛne nhyira nyinaa wada wo ma ne mmra yɛwura so ɛne nananom nyinaa yɛsrɛ de ma Ghana man yɛsrɛ de ma Asantehene nyinaa yɛbɔ mpa yɛn sɛ ɔbɔneɛfo agyinatuo biara ni twaka ɛwɔ Asantehene so agyinatuo nyinaa yɛgyina Yesu din mu ɛtwitwam apam nyinaa nso so yɛtwitwam awurade ahoɔden na ɛnni hene wɔ Asantehene mu awurade animonyam nni hene awurade nkonimdie ɛnyɛ yɛwuradea ɛne ɔma yi nyinaa dea yɛbɔ mpa yɛ wɔ Yesu nti amen iso bi sɛ dan ka pinifo sɛ be bishop ɛyɛ na mpo bishop ɛna archbishop wada webu archbishop panipa wada ma ɛni bi kuta ne so ɛna akuma sɛ deɛ mpanyinfo nyara na mpanyinfo nyara deɛ ka ne sɛ wada webu ɔmo deɛ dan dan nyara ɔmo wɔ ne sɛ efo de so no ɔmo tumi ntintina ne sɛ ofu mpɔ bɛka kuma sɛ deɛ ho ɔmo nyara sɛ ne pa ɛde ma wo sɛbi de wɔka ne sɛ nyame ɔma wo mfie bɛwɔ ha aduonum ahɔde wɔ mu fata ɔma Asantehene ne Ghana man tɔso bio ɛne sɛbi ɛyɛ bɔko asɛm a mmeadom de hyɛ wo nsa sɛbi ɔsɛbi ɛntwa koraa na asomdwe ɛmɛ sɛbi Asantehene Ghana man na ɛremunyam ɛnka Nyankopɔn na ɛsrɛ ma wo no ɔsɛ Nyankopɔn nso ahyira wo na deɛ ɔsɛ ma wo nyinaa nso biribi a woyɛ biara bɛwie pɛ yɔ ɔwɔ nyame agya ɔba ɛne kurukuru din mu so bi so aba ɛde ba besom ɔmba wa no na tse no no ayi so to for the basi ko to yura Kowa group baby We are Chairman Madaruma, Kowa Research and Manufacturing Company Limited. Professor Samuel Ato Duncan Edayano. Ono also ana president at the Center of Awareness Global Peace Mission. Na Jumaku na November 2024. Omo launch international blueprint at Accra International Conference Center. Na ejumadi kese pa na yebebo yewu amanie ema yewu to ne brempon ema ne besi na na fefefefefe na eho ayeye de ne se de call ye ne gye ho ti professor ankasa jumadi bi na ko United States of America isa ne jumadi a wo di efa global peace ho nti oni hesese na so na ya dan nti o ye se jumadi mpanimfo enwa na de yewu abaye na ye no ye se ni so aso no ye mra na ye medanase ye ba so
Nana Asantehene a wo ha esa se dwumadie no adwuma no pempenso nkasa ewo Cape Coast nti na yesi besi ni so na odi anim na ye papa da sebre ko bo wisi a woye board chairman onukura ana immediate pass vice president Emma National House of Chiefs ono ana edi anim professor say onfa delegation eni anim to onu ana edi na ya maame a woye first deputy CEO na woye professor ne bakan princess Duncan na ene Section Fante nkoso hima sosonti yamane din na akua hensema na emma etwipi wo wiase no Africa ha no okan part of African Women Pilot Association or pilot ankasa we twipi pa ona afra ni ntuma fita afefe no a ono aso na dwuma yi oye ko wadwuma ko ni na first deputy CEO in charge of brands and marketing nti obodwuma twipi kakra na obe ko wonu kakra bacho wadawma wonu a ofi US eba ye beye busumi nyani ni play esikutoka airtrain wadawma eba fefefe a wudrum ye princess maame wono so na nshira or board member Edmakowa and also so Dr. Martha director of communications and no also a board member and administrator so Dr. Insia onuna atwa dwumadia ototo ayatro semina e wokowa dwumakuo no doctor so e bai na feso na hima so abuafo ka ne ho so eka na chairman wadaruma ye baya ye otumfo chairman wadaruma ye baya ene so ya tese from omni wiase for nyibua nyame de afi aka ne mfie ho enti 75 years na enye enfikitwa enti ye baya hampers ya say ya kama ya session but onuma ne hampers ne mredwem ha kama nyina e koma yewura say ya de man na woda pagina ni ya be ma professor atodankana they say gaftram e Ghana bibidu for sa kwa abato na no e ba na afia na ya de kwa abato no na say ya kwa abato no ma sa ma no second term they say wonu aso na be president for gaftram abidu fokoro eye bibimon ho nyina no they say wonu na ye president professor Danishirano ba aneba intimpacho nyema wo hayi ayahye assorted drinks na eko ediama yura na yentimi mefi ha se bi ko wanuo no age yini wo fi yentimi fa yentimi mefi ha yemfa bi ma madawo ma yede ko wanuo no so pacho mo ma ne mo adwem yede ko wanuo no bi so aba ana afi so eye ensuo aso eka ho a yede besom yewura da na ye ba ye so wadawo ma adawo ma ye baya ye de yewura buo mu ade e baaye pacho no e koma yewura acho na hima buo mu ade so e ha Asantehene buo mu ade pacho achiame tufu achiame buo mu ade adaruma number 2 protocol ebacho otumfo abuafo nso bo mu ade ebacho videographers omo ayetwa video ni amso omo niema ora bo mu ade ni acho na nanu mu atena dwem so pacho abambo for security and pacho air crash for so odaruma pacho mi amidi eye domini make us as from Enoch also eye director of protocol and public relations and so make jumako na me don buy wadaruma pacho ye baya na yamanisi pacho wadaruma so we said that's about to see or no one do no do chawa ayi shi aka se kataka ne sabe brawo o de ne je ko nanga sawa ha so bi di ne tkoya na na cheche sen ne mu ani na wasda to to ba bi ta na chiri bi a o ye bi mu
So that's the brown and that's the baby. So what that's here. And so no day no deba. Now the name na aka ho deba. Na wo fie dwo sunu so. They say na pade mawo. Madam Ebru. To mba beda wase. Asi na pade mawo. Na so bo ma de. Wa chen bo ma de. Na Asantehene ma bo ma de. O hin ko bo ma de. Wa ka bo ma de. Ni nyina aka ho. Na Madam Ebru ni ma hudu nyinara. Sabe unye kuma ha. Waso si na pade mawo. Ene nsuo ene eduro nyinara. Ombaya Madam Ebru. So that's that the bro. Wa ne papa nyi so wo sira no. Ama de oyi bi aso ayen koso. Adoma. You so the mass. Ko is even there. That's a brand new no say. Nananom mumi empri ko afoye. Yempri wanuma. Yempri ko afoye. Lancaster Hotel. Lancaster. Otumfo chiame jumako ejina ha ye free Lancaster na kan ye free Golden Tulip. Me am ejina ha me din de Gabriel Osu me ne rooms manager. The otoa me so ye Jonathan Dodo only front office manager. The otoa so ye Barbara Mensa only marketing manager. The otoa so ye Ellen Obinyamwako only guest relations manager. Ye penye odaya no and the general manager Mr. Hamade Basel. And ye pastry chef ye friend Kali Mohammed. Yejina hana ye otumfo awoda awodi nenra ntine wo ha. Ye babema ye krora etirinkwa na yasra nyame nhira ma no. Na ye ba ha ya mba nsapan sa ye di kan afafie ye the special cake kesie pa abafie nti ene abrochensa kakra ye di agya ofie nti ye nantise no damase bebre. Me wa daroma onana no moyi benifo ede dwumaku e friend Lancaster nka na titipa City Hotel bedane Golden Tulip Hotel no and e friend Lancaster wadaroma mpanifo wo mu no mu da mu ho ade o se nyame adom o de afia ka wo mfie ho wanya mfie aduoso no mu a o mu ma nkwa ho ntrase o mu beka ho ena ade o mu no wadi o ma otiri nkwa asire nyame pa ma o se nyame o ma mfie bebre enka ho na tena ho chema o mu fabu asanteman o mu ba ya o mu se o ma di kan afafie cake kese pa na odi bedu a woda no o mu di bi afafie e de nsa hodo aka ho o mu fa ha no mo no mama o ade etochi na onana no ba ya de o mu no di bedi ade no ebro otumfo de mase monko ni ra enhiramu Afiakobi Senior High School. Afiakobi Senior High School. Jewel Association of Ghana. Honorable SK Boafo, and they do a money no more. Okay, I'll see you. Afiakobi. Oh, please come. Let's go up on train. Hey, catch us so Otumfo atiame bepamcho mama ento nana se yaya ejina hei eye ne maame suku nana afia kobi ampem a otosomienu ni suku a ewo trabom atwema trabom owo ahima owo abrempon yen ene yaba ye pese ohun se ne maame nom aba enwa ene ye te se
odi na fihyiada emfe edroso enum na enenso odi adai na se ne maame ati seidi a esese ne maame no mba no mba ma no nufo nom na womo ebema ne tini nkwa na ene o maame nom se yamawo afihia pa yamawo enkwatenten a ahoɔden wom yamawo sunsun ene honamu ahoɔden yesrese nyame wo nhwiri bibiara ya ade pebiara ewo ewiase mu ha ene asantema mu ha na wadawo ma wo ba ebebie afiakobi ampem SHS no nanka compound ho nyina eya ateche enso to a ho nyina ya ateche ennese mi ka sei wadawo ma ho nyina ayekota ma enne uwura afiakobi ampem girls senior high school a ho no mote se abrochire wo mua papa bi a wode ma yen no a yentumi enkenkan no esane se emoa no doso ama enne wonananom etumi aye aeroplane a remote control na sesei no ye pese ye kwayanim na ye aeroplane a na nkasa tumi tu na enenam wiem a remote control ye pese ekire ye beba be hu na yetumi adwendwen kwan a ye befa so a ye bema ye meye tumi akwa amanone se omoma kwan a nkrowa aeroplane ewo ho no wo metumi akoye training na wo maba na drones a Ghana aircraba ema Ghana boka no asantema mu ha ye pese ye number 1 a ye drone a drones a aban entumi enkra biom a se Konfanochi hospital bia ewo asantema mu ha no wo mo ehwehwe emergency drugs e dia akoma ayarehwe ewo asantema mu ha nyina ne Ghana nyina na ya asante ena obia beba asantema mu ha no obia beba ababe order drone ewo nana afiakobi ampem girls senior high school compound ehonomo nana ye gina ha ye wo wa woyire a oye ohima a na konwadin ede nana amadu fie the second ana mewo atwuma kwa homa district director Madam Doris Ofori, education director Madam Doris Ofori, ana yewo nana emra wo de atwumaman eto wo maame nana afiakobi ampem the second no afiwe October ena yenya 20 years ye afiakobi ampem girls senior high school na wodana no ma ejina hey wom na wom ye pioneers wom na ye de school no to afiakobi ampem no wom ne first batch a course form 1 enti afiwe na wom nya 20 years enti wom si ene se wo di wawoda na wo san di adadia ene ene wom no na ebedi bibiara na wom ama wo tinkwa ewo ahadmo sei enti ene ye baaya ye kura yabo ade kakra eye nsadoko ene niama womode eye breakfast yesi na ade achia woni wapamfo yen wo maame ene amen fire breakfast na hu se ene wo maame ene wo abedi wa fishada ene adai ena yesan ewo yabo ade ne snapsa eno so yade aba nana himma ono so ne de ono so ede ebeka nano na yewo 50 years anniversary atwumaman ni afiakobi ye bedi enche bia nana yebeba onase na yabehu na wama ye data ebe yama wa ye pese wankasa wodi wani onyam eba wo maame asase so ewo atwuma trabom ede ye bedi 50th anniversary medawase. This was there.
na afie ko bi se wampim school a water boom titani o da no na se wa to na se nyina so so abrewa wo mfie diosun num ni na wasa bi wasa na the new school so mutimi nhwe se wo mfie diosun no mutimi tra na do ayi mamu de mutimi nka no mun nsem de be ana headmistress na se wa chechire mu o mo so won senya me pede ma wo sra hodin se be ninche ahodi wom e de ama wo na de mo ba wo se be tra se be e de be ma wo chinkwa e ma wo no fo no mai no fo ho de ma nyina na wado me bru abrewa mo omode aba na school no so mfie dwu no nipa mo obobobo do mo sha ase so no mo de mu nyina so aba wado me bru do mo kan se nyame onka wo ho na on transe e ma santima enkonanim se do mo se no wado me bru no mo so mfie dwu no so mo ba bo ho ka chefo no transe na emre se wo ba wo no obeso mo nyam o ba do mo nante se no to for do wase Nananom, mommy and print now if you Kobe Senior High School for ye. Yam print one man. Yam print one man. Dual Association. Atumfo achami muhu manwure anya boni ade papa yedim se enura nyame hira atumfo the next wa transe edia ade na omo ejina hai eye gold statement omo na promotion omo promote omo ejiwa for nyina te se kane gold speed for no ene hu bi kra so na oma yen computer bibia fe bese mfie bese dunse nkranko anu matra no om se afi we de dabi se de ekro ese om ba asantebem ye hwesika asantebem ne wo na na tisika kokoso ba bia ni bi o Ghana wiase nyina nti ese om ba asantebem nti o ma dwa wadwere se ene om beba ha na om ba abesere otumfo se bosumi du baako November no ena om ba beda ade ni nyina wo asanteman ne duru ha wadam ya chiame wasere otumfo de na nuonyam betaji ombesho mo ye na nuonyam ahye na nuonyam kese de odi animu kutrepa ayo mame Judy Graham mene na me ye chairman of board business commission no nso ye board member na mire bi atwam kura ye kocha ye kosra otumfo wo South Africa ema ochia no nti ayade ekrom da na de nti ontimi me yade ya otumfo nim na so ye odofo do nyame anum enye yie nti ne ba nti on ne CEO anti Judy ena owura so ye Francis Kapa ofuru bekwai ona ye omu pani baako ena do to aso do abojisel onso de aje ba wura onso jamase ena kojo mensa ona asanteman obo pani scratch pani treasurer antitina Japan ona ya asanteman association nyina etitrani ena dokua onso dokua bo mumie onso na ye omo deputy CEO na owureso evangelist ona APRO ewo sa ayinu nyina ho me ba so abarante ba ko ye frɛ no amufa onso otumfo nana awofri ohim ya nyamia ahyira no amana bɛyɛ auditor kɛse ye na ko abruche na nyina ba wona hwɛ KMSC onso ye audition wo ohim na onso ene won trafie sa ɛsɛ oba no di achi tie ba ya ma no kwa ye de normal ikura wo nyina ochiame tibe bodre otumfo achiame ana otumfo bo mo ade krache yibra na
Yibra Yentem. Two for what there, and a chami and a cratchy for, and so two for a chami, and dear. And a branch also, or the tunnel, also 2 for and a chami, 2 for chami, and a cratchy for dear. Tia Baya, Nasa there, but 2 for say, I drew her. One share not. I dear Bakwa Mecca say, and before Cassabi. King Solomon ran a friend no me say you dey yafi eti eso sa akofa eji enti madwure ye me say eske na daroma yes am fama no if you say enu nko a na betima bu awi na esrem die ne start first na me ka ho bo frame me na me di boy ene die o hoyi obeya atrete onyame nti enti otumfo ye da wase ya ma drinks me wa be so bro said wa na SK Boafo wase no wonana no mu sika hokọ adwuni ho adwuma no mudi fadawo ma enkran no muti omudi omudwuma na adu ba bi o mahu se da bi ye ka gold di a no ane asantemam tu nana no adwen ho se omudi bi ba asantemam na omu aba be bi adwuma ni bi wo ha amana akoso fi se gold di e no ane asantemam fadawo ma na me aduma bosumi du ba ko ye November no eno no ba be bie ne kese pa almost rese dru ho a wada ma do adi monyam aba betai akire wodi dwumanya a wada ma mpa bopanti bibia ekoso ne dikan omuso mu ma otiri nkwa nyame adawo ma wanya mfie aduosunum a ye nura enne watrase ade a omuntimi ententena omusire nyame pa ma wo se nyame ma ontena se nche oma onyinche na che fagu asanteman ende ngana man nyina maye omba yo mukra omunsam ensan hodo nyina wada ma obo mu ade wachame bo mu ade wakrachi fo bo mu ade wadama sade unana no diska ho adwene omu eka no unana nso ofiri ohwimu onso baya osene de eta akire obo mu ade wadama wachame bo mu ade ene wakrachi fo ebo mu ade wadama unana no baya de omu se nebru otumfo de mase papa Nanano, omiempre gold foye. Yempre one more. Yempre gold foye. Doris Chamo Foundation. Nana do me ne di omanim. Ashanti Regional Minister.
Otumfo Chiame nananom ye dika ebeda ase na emse ye dika ma meyo ebaye ebegina ye nem na emergency bi aba na wosemene rexec no yetu ho anamo na osom so de osom nyanko na wiye na onyakwanya bia wo se oba na oba beji emu nhira de a obaji nhira na ne pon kra na de anya otumfo so ensemu nhira enti ebeduru ya na mene rexec ni na no ye frɛ me yo no se ye da so ha na mse ne ye nkɔhwehwɛ ba bia ye beba ne aba besom yewura na ebiom so mama yewura kwa aba mse okono odi wachija yewura chamfo mse dwumadi bebre na akɔso a ogina ye chibo a ye ma ye toto bibia ye obeduru ye na so na me so me ne ke university ko di dwuma bi wa China ye edame me nda na me so me baaye amane mbode die bebre mintimi mo nyina odwem nti meba fitiem na otufo developments bi ni investments bi a president any afoforo person mo ye wa Asantehene mu ha no me dia beto ani uwie na ye nya wonsam hira ansa na me de kwata kobo president na timi aboa eno asoso yankopan ye adom wode mfie baako account de tinana yankopon hira na o ma nkotenten nefa etete ye na emabunu ene timamufo yentimi nsua ewo wonan ase na yentimi moa ne yensomo na yensumi ewura na kro ne ntimi koso me yo ba ye no oba be ya amamra de ne nyina ba be kire na so yeda so di birthday ye de ye de hamper ze hamper ne nko epono na no kra ya so sumu de se de sa ye de aba ye pese ye de beba yewura na ofendi ne birthday ebiom ya sa de boamu ade ese ka ho de meyo baye ni nyina achi na yemfa na nyame ase se ode yewura adoma Asantehene na oma ne contentin nyinche eni numdie na ofa moa na ofa enda dan se de bia wo ye no na Asantehene Ghana nyina emfa ne ntuma emfra to du vochi ame we de ye baye ho tete ho ye beda ase ni ase se ekwai ba mu a ya ba fitiem ye de nyina aba bebo otumfo so ku se the region minister said no o se di ko mo akwa abra ja okwan oba na so be share okwan tamezo so na wadu mebru pa bodu dwumade na kudi no oni kenu esi kudi dwuma bi wo se be China ti na me do bedu ye emno no te se wo fi aduoso enum
let's go do Hanan so I don't know whether I said the son. And I said, no good baby. Mayor, the come by Baba man here. To real no first mayor, you are sorry. Was you are sorry, sending me to be cover. The decline was so I don't know, see them a pedimount. See young pong or more what in Yansa. The father to one more, not the SB. Your mother so issue because here, they have more Santa mine and the Ghana mine, and Coso. The kind of say I don't know. With it, a part, I don't check panel. You must so I didn't put you baby bar as Santa mine and the Ghana mine. Nina Sabe, or no obey now, no transfer or the film need now, we know which can we are. What the woman put up a woman penny. The all can say, I mean, install the trauma or so by a hamper. I don't want dear, I don't know, also, or the more Sabe, Chimquano, no senior Padiamount, or Thomas Santa Mine. Ninche, or Doma. So to Sabe, radio minister, and upon for sale. Two for the massy, or the massy, was a papa. Anano me prayer regional minister na pamfo ye. Ye pray mo mo en. Ye pray regional minister na pamfo ye. Anonymous in answer to my yes, the water group. Anonymous will be Jamo, Mokam home, 2 for bread. You are trust a chair. Mokam home. Over some woman when I have didn't them. I was that it. Otumfo achami Odama Jamo Foundation omoba na Doris Jamo oye agogomahi ne nada no na omoba eno so no abaye niam pii ama omoba eno abaye niam pii oni onenya Ghana clean Ghana ambassador to be the ma penyo dano no acheche bibia mache yo adwuma miensa na ye ni edi kan eye apomudien ho dawuro ne nkyerɛkyerɛ a yɛbɔ ɛwɔ ɔman Ghana mu na ɛbrɛ de sɛ yɛde ba Asantehene mu na ɛnɛ yaba yɛntim enhyase a yɛmɛsrɛ Otumfo kwan nti yɛsrɛ kwan ne asrɛ ne hyira nso na ɔde ataye akyi yɛtumi de adi sɛ adwuma de ahyɛ ɔman ne onyam yɛtɔ so mienu Jamo Foundation nso ɛyɛ yɛnuabea yɛka nyontu ma yɛde amamrɛ saya ɔbɔmɔden pa na afi etwa mu ya 2024 yi abibima mu nyinaa nkro aman anan ene ginaye onu gina ma Ghana, Nigeria, Zimbabwe ene South Africa ye call competition no onu di kan de ma Ghana she Ghana no nyam e de she Asantehene so no nyam ni edi hobio eye nsanu adwuma ye nso ye di nema a ye wo yama yen ya mamu eye nema bebre ya be bi wo na hima eho sobolo ahweni a yede eye siesie ho yede enima birebi tu ye komdi bi tu ye nsa seminar sanitizer any bebre ka ho liquid soap nku ayesra nyina enti eni tra yebo na epese no nso ya sha ase wo na hima hoyi pese ye trim nso ewo Asantehene mu ye hye Otumfo no nyam enti ye ne ye baaya ne award winye no enso yepese yede hye nana anuonyam
enti ɛno nso onya ahoro miensa a de hyɛ otumfo anuonyam na ne ka ho nso yenim sɛ otumfo adi na woda yi ene frihia aduoso num yi meyɛ sɔfo yi de na me nso mesrɛ nyame nhyira de ma wo ɔma wo nyincha ahoden wom ma ho ban na Solomon nyansa no ɔmfa nom na se ne yenu edi kan kasae no boku asɛm no entwa wɔ Ghana memu amen na me amekasae no ɔsɔfo Daniel Edmond Kofi Asante producer of Penya director DSS amaye adwuma o head office say okwankyerefo ena me nso me fi anum ena me nua bema Abankwa Martin ono nso eye coordinator e wa Asantehene mu ye nua bia adwuma no esi ne srɛ so ye nua bia Doris Jamo ani ye nua bia Meritete enso ni oyeso bulu no na ye nua bia nso a ye ka amamre mu Lydia nso amamre mu akansia okogina ma Asantehene no ono nso di kan no so ono nso enie KUNUS ono nso enie nti ye ba ya nsa ye de ba ye no ye champagne adaka ani eniema woye ni nyina bi enso eka ho a ede ba abehye otumfo enunyam edase nso mo se de sofo se no na Jumbo Foundation sabe oduma dio mo de no am yansa na mo ye e wo chichiri na mu e no na nso sabe agogo this year sabe adobo bu edumonyam a ogina Ghana maya na sa mo ko jiye awodo ko jiye no de abetire ene nema mo ye efa sabe sanuduma se ahwenie ere sobulu sabe ya ene no so bu ormo ni tie ne mo mara nto ko school godo chira sa do no so bitima de ti wo mo o so nya adwuma pa bi e de aboa mo da chire so ye sa mo ni nyina na mo ye ena sabe adomo bu sa mo ni nyina bi mo de bi aba a e de be chire wo ena amamre ni amane so no na awoke ni esusu orgo je na mo so de abodin ono se mo de na chire sa mo ni nyina na so mo be ma wo sabe trinkwa obechiro obu se de wosi ebua ehese emanso so kanko ekoro ni mu no ebia na na asomo a omre ya ne obechia o ba no na tese no to for dem ase on ba ya nsa hodo no bechia ye ti abodo no faba na obechia yura wai Mr. JK Mensa onasi se JK Mensa ba joma honya ha Dr. Nana Taka onye Nana dance ni chairman na bai mo nya ha so mo nya zisi wai na na se ni mo mbra na mo nya ana emre no swa esem bo mu di ana ma so rent maba we free wa na aka ba akopɛ na na mada mo nya kwa apagya mu na se ne die fidele na kasabenti pacho yesem hono mache ho wai
Otumfa chame. Oda una adanse e hawie ya. In say ura within 75 years no enra. And so you could the baba nrasom ya mani trinkwa. Ya baya ikura and some whiskey mienu schnapp and 9 and your boy more dear. I said my eura no de didn't nendano. The twaso mama kwaya na nataka me wo you na me wo me tu na nsemi tu kwan kakra me wo ho me koto na nataka won so ye ohene wo adanse tobiase aisha ayase ase na wo ka kire me se oba ye book lunch what the aboa from an nursing school iti oba be ye me ba ye na bete se wa be ye bibia kama na nay ye ba iwura hode a na ko pese wo di books no bi e ba be kire ye wura na ye ba ya some kind of books no way you also the ma you owura tamu nimti no why IT person was Texas. Now, why concise ICT fundamentals. ICT fundamentals. So it didn't want to answer kakra. Houston, Texas. 911 programming on why. Intino nimdia wo ICT mu papa. And why busi. I debeba as dance schools, possibly Ghana schools. Said the Baya, a bit one quadranoma, Umatumia, Aquanim, our ICT. All by young bread, but you book. I was saying with me, Obaya, Yura, Bois dear. More dear, I am qua a chiame and anahima books. No, this will be said that I say, no. What's what I'm to baby now? Sabado, Yamiado, Fiaka, Ufi, one. Fed your soon, I want to be in Tintra, of seeing a padamau. So by ya, snap, point 2 million. Ena brandy, ena whiskey. I don't want more drink one. Ena kaniska no million ahanum. Half a million. I don't want to do the more drink one. So we took us here. I don't want to extra one. I don't man. I'm not saying any penny for by us. So we say no. Ena I don't want to run about. As Doctor Taka. I don't want to. I ICT penny power to book. Now said I don't want to any this. I'm going to see how. Not just how book will be about as my mom want to be in Tintra. Say what double blue is there in this no. That's what Bob say education fund out there no. So the course will be a beer almost what professor at that check will be a day. But the rule of book mark edu. And what diaba. And why you wow dear. So so I don't know him more. It's me up one and say here be at the boys in school I was hanging out as well. I don't know brother saying a catch no. I don't know the appetite sabe. And we see for to so echi. Ona also by our bomb dear, Nasantema bomb dear, or chairman no him kwa bomb dear, or so ma uchinkwa enono. And I say, or the name and the baby about Adoma. 2 for the was on a saying, Adoma. And I say, cock on a jail. I'm sorry, the return on a saying, not as in a cock. That's 20. Nananom, print now dancing in one in painful. Number so contact Young print now dancing in
Otu achiame wode mohuru me ha boko na daroma nti ne atibe bie obebi akonya abompa ya de amano ya hunu ade awo ye ma Asantehene ne Ghana man ene aman nyina ese usi menhia wo say yes oba kenfie na kadura na awodaro wasi eba ena nso kosi okuda nso na wasi yesiesie no ho a ne pe kwan ne de ba ya me drintem ba ye ne be transfer se ade enti na dawroma ne man ne maso kwadai de bi kusi apia me de no na asumfia masumfia so yi da woda to sa me kwa me tuminda o se me ne me hema ye ba ne be mano sebe ya e fata nti na dawroma ye ba ha me ba me ka sa enware tintimbia nensa nanka whatsapp de ka hono bani die wow da ka da kira ki uru ajanya die so baka kire do bro ene na mko aso ba enti kakra yi die na dawroma de me bo amu ade afanye nhira no so omompa ye mai na de ye duro no ye nsum no a wapem se wodon so be ye ni bibia kama ma Asantehene de gira ha ya ma de tia so bo se de na bi kusi apia na maso kwanta Mahene ode na browa oso adam ebu emfedu osunum se be nyame na osra ma se be nini nche bia be ka ho se fi o hadwonum adam na de onde onum se wontumi nka wono ne ntema asem ha do aye na si tuwo ba so waya ma Asantehene na wo fi ha won sampa wo wa king efi Asante asesan ahimfi asesan adam ebu enu ne o se fi ojo osunum no na siye no se ne eso ba no besum obaya wadom ebu nensa hodoi nwan snaps wadom ebu na nebu mu ade do de se dem padema wo no na nensa so de bo de onem kwaso oba e ba wo be fie wadom ebu sinya mi show o ma kwa tintin awodi wom na fa ye ne mapa awa ye entra so ma Asantehene ene Ghana man to for that that's it ana be wa so okuta Armebu odi ese kokoro wa na wanzo kwa zama hima foko iwa hono kochiro no adoma minim Ose be pray na maso kwanta Mahene Nananom omempre maso kwanta Mahene yempre noe yempre maso kwanta Mahene one ne hima ye anakona iru no ase Ashanti Zongo Youth Association acho mo kam Hawaii mo kam ho na amena gensi e
Nana Chiami, Yamawa Fishepa. Na ya yejinaha ye Asante Zongo Youth Union. Na Asante Zongo Youth Union ye mabuna omoka omoti boom wo Zongo mu ewo Asante memu. Na ene da kesiye da ye yina wose yenije. Na yeti Zongo na ene yeti se yewura odi na woda ne yeti hosa na enye yeda. Nti ene ye baya na ye bebompa ye ama yewura se Nyankopon ma ne nkwa da nkwa yade a di mpuntu ba se nkwa ba asantema be koninim ena nkwa nso eba ye yina anya de ye pe nti ye baya na ye begie ni ye ni yewura bebompa ama ne se Nyankopon yewura Nyankopon ma ne nkwa se ne be asantema be koso atoaso ni mpuntu yeda wase. So we said no we said no. Omuso adom ebu. Unti na omo na nanom ojo motina ha. Atoto asoa masebe nzongo ayeka kraka. Ti sebe mranti akabobum. Se etawachi akodese nyina mu. Ti omoti se mfedu oso mo se da bi na na de na dawo manti nyewe eti ba bi. Ti na mo bai se Nyankopon ma wonkwa. Enkwa wo ho no mu a na bibia wo ya eti bi ti na me ma wonkwa na tina ho. Feel no be enko emeto aso do mo se ma wono no se boko so aso akwa so dem asre nkwa tenten e de amawo ni nche awode ewu mu wato ho masanteman ene Ghana man nyina on ba ya odo mebu Opemsuo ena mo doko omo bese hura omo fula no mok odo mebu ena omo ya de fefe omo de kura ano kontua na aye so kanea said na no sabe orba ka wo mu omo ko so akusu abompa ya mawo na ndo nyina to for the masi kana so for him na akonfo so babo why na usu umamuhonya fulano ndi fulano neno mwaden for fulano ba why to what was it mumu was it head oso mumu was mumu was wa kana so for ma honya kaskoso e wa cha me wada roma biti ya ma miwrati so no ani nana usu osende ewukude oba ono ma amene ne wofanom ene ewura bidi ade ono ayase wada ma oba ya okuta fisiti pentu miensa wada roma yewura dwampa utuadua na wasanso aye wochi odaroma so diba abechiri yura eno firi ho a okuta yura bo mu ade yura akrachifo bo mu ade yura chiame bo mu ade Adama yura hinkwa abu mu ade Adama yura petonfo so odwene ye ho Adama camera ni video nso bu mu ade said yura ono na hinkwa na usu ono ma me no ba ya we so said kala so for ni se ono na for do usu
na wadom ebu sɛdeɛ o kasa yɛ ne sɛ bewu ne wadom ebu ama o mamu nyɛ wo sɛ ɛsɛ obiara de ahobraseɛ ɛbɛbra no ɛno no na sɛ bewu ɔlɛfɛ so sɛ ampa ɛnyɛ me wu a kam nyɛ obi a kam gyina yi sɛ ne nnɛ sɛ mfɛ gya so no mu a na yɛ sɛ be nyame ne sɛ ɔdɔ n'aseɛ na sɛ be nkɔla bɛ bɛkyi so bɛhu deɛ ɔyɛ ama ɔmo so so ɛna ɔyɛ wɔ akyi sɛ bɛka dum wadom ebu ɔde dwampa a ɔtwa du a ɛna whisky pɔ ntumi wɔ mu ɛna ɔbɔ mu adeɛ ɔkyɛn bɔ mu adeɛ nkɔ bɔ mu adeɛ ɔde mu bu na ɔresu sɛ ɔsɛ ɔsi na mɛpɛ de ma wo ebi sɛ ɔnyɛ wɔ a bi ɔkasa bɛ nka ɔnte ase kasayɛ ne wɔn nom nyinaa na ɔfɔ bi yɛ nɛ ɔbɛbra na ɔde gyina ha sese ɔda ɔmo eburu so ɔde wase nyame nhyira wo. Akɔnfoɔ na nkɔnso kɔntiɛfoɔ mo yɛ ahoba mo kama ho mo adwom kɔntiɛfoɔ mo nyɛ ha Irachami, Madame Besser, Amada Tiranium. And you were who the Memaha, and Anum country for. Yabaya, and Ra, near Yura Wada, intimate Nasa Sarada. Tiaba, and then so ya there, a man trinqua, a money trinqua, Asre, Senyaman Coswan on Tanechi, Neskeja, and Coswan on Tayachi. A son Sabe, you rebribiano. Addition that be omi esua ne fie henti no ye baya ye kuransem broninsa champagne adaka snap adaka dwan po tuadua ye rabo mo ade otumfo achi ame bo mo ade otumfo ayen kwa bo mo ade ye nin bidi ade ne ma me nom odaroma. So we say no good for say no. Say na Adam ebu unti na munyina ti baabie. Obi nya unsa no dwuma. Kontrofo no unsa no dwuma nko a na say na da Adam mo ba abeda wase. Titi powder ti wo mo. Omo sire me pada ma wo. Fedu so no say nya me ma bi meka ho. Ma oni kire ahode wo mu. Say fo ho dwu no na chance mo na titi Asantehene say be ensa nko so sire ne titi tomba ya omonsa hodo ana mo bom ade adomebu ado japo otwedi a adomebu de mo sine mpama wono no o mo trinkwa so for the masse mo ase haramo go transe so yo we odi Otumfo chiame Adam no bro mesi mi gina ha na den ase man hene ene eya ade enu aso na ye miwura awoda manage fa if you say beso kwasiada ma woda nti nana de ne ho ho me ho say me ba ye a nso nikuta dwampe otue dia na shnap pentu miensa
ɛna nsɛn nso a ɛka ho yi nso firi Canada mɛm na mi wura bu amadeɛ ɛna akyia mi bu amadeɛ. Eso mi se de di nansi adoma ɔsi adoma bu ɔkɔnua ɛyira wɔn na ɔgyina de ama no ɛnɛ sɛ bi nyame de fie ka ho fie dwosu no mu a ɛna ne ti sɛm sɛ no kɔsɛ da wɔ so bi na ne deɛ nti wasida na ɔde ɛmɛ nyame na wate sɛ nyame pa na wate hama Asantehene Ghana man so bɛyɛ ahyira po pɛntu mmiɛnsa ɛna wadoma bu Canada nsa nso pɛntu wadoma na ɔde sɛ nyame pa de ma wɔ no ɔno dwampa wɔ twɛ dua ka ho adoma tufo de wase kɔno yi wɔ no wase kɔsɔfo umra iwi ɔna nifa na dɔntina moto aso otumfo achiame madaroma enra na yeyewura ne mfinhyia aduoson enu afidida ena na yede ahye ye baaya ye be me yewura ne trinkwa ne asere nyampa ama no ne asere se ebra oti ase de onyankopon Solomon nhyira no onfa bi enhyira no ye baaya snap pentu afe broninsa eno so pentu afe yekura ensan no omre wine naka aduonu afe ensio naka aduonu afe yampa mienu enso ene yede ma yewura etirinku afe yewura ne boamu ade yewura achiame boamu ade yewura hinkwa eboamu ade eso bu se de ram ko so fo se no ọmọsọ adama ebu ọmọsọ saa wàhálà ìjọba mu ni àti bẹẹbi sẹbi nfẹ bi ọsùn nù ẹni nù a ẹni ẹsẹ òkú dẹẹdi a nẹẹsì ní ẹpẹ di ama wọn asrẹ sẹbi ahoɔden òkòdúró ẹnyẹmẹdẹ ma wọn wọde aso aso Asantehene Ghana ma ẹnyina mu ọba ya dwapa otwa dua mmienu ọmọ nsa ahodoɔ yi ọdọmọ na ọmọ nsuo ọdọmọ ebu dọmọ sẹ mpa dọmọ wọn na ọbọ mu adeɛ ọkyɛn bọ mu adeɛ ɛna nkɔ bọ mu adeɛ dɔkɔdɔkɔ so ka ho ọdọmọ a I'm still on the pool. To hold them as Kumasi nifa. I don't think. Hey, was a motu pass. I don't think we are now Bungu Faba. And I said, Mom, why? You're a charming. Ye baaya nya bɔne bi enhyira na yɛsrɛ mayɛwura dwuma a wodi ma Asantehene Ghana man ne nyinaa ne nnora yɛ sɛbe na woda ɛna ɛnɛ nso yɛ sɛbe awukdɛ yɛba abɛsom te baaya a adɔntefo yɛwura boa mu adeɛ ɛna schnapps pentu de baayɛ no bɛyɛ baba yɛde bɛkyerɛ so sɛ ma adɔntefo sɛ no ọmọ sẹ saa wadọ bẹ bu nfẹ ju ọsùn num deɛ ebi nyinaa deɛ esi de mpa de ama wɔn no ebi sɛ ɔmo nyinara tete ɛpaa no kofutuo na sɛ bɛ nom nyare to wadọ bɛ bu onoko edie pɛpɛ yi a ɔde aso Asantehene mu ɛso mo no yie papaapa ti nɛ nyame adum na sɛ nfɛ ju ọsùn num a ne yɛ sira ɔden nyansa goduro ni kyerɛ de ama wɔn ɔba yi a ɔmo sam sira pɔntu mienu. Ɛna ɔde me bubu ma deɛ dɔm si gampa de ma wɔn na ebu to fɔ ɔdom ase Kumasi nifa
someone who's like him, some about Monday, right? I want to do this. I don't know. Otumfo achame obeti ama eurate enra na yina woda komasi nifa na wosie ba na monim de ato ye ene ukude ese yeba ni abesom yeba ya enam de asie nti yekude nsam stamp pantu dabi mesi komasi nifa ena yebo mo ade I'm saying the person if I say no. I'm saying I don't know Musa. I can't be. It's I don't know by the me adam feel soon. I want money cheap. The most say me pa. Now what thing could do answer at the amount. But some point to and I bought my dear. When I soon neighbor to for the man say. When they go for. Otumfo achame obetie amanato yewura so honanum bekunfo wa hase a eye yewura na woda a esi enura na eneso ye ewukude enta ensisa ti ene eye anigye dakase pa magana ne asantema nyina ne wiase nyina daroma ye baya bekunfo yekuta ensem pentu ensia Bonisa ana boamu ade kwa tamu ni shaye ntimi nchi yewura boamu ade yewura boamu ade yewura ahenkwafo boamu ade yewura achiame fo boamu ade na afeso yesre enkwatentene ma yewura yesre trinkwa ene ahobambo fi say de waya ma nananom benkumfo se ene wo di na woda ne entima meka bibia na yaye boni aye de Asantehene ya ma Ghana ene awiase ene obi ye we de kura waya ma benkumfo ana waya ma awiase ene obi ye we de kura waja ko tu hye na ma ye eso obu se na benkumfo se no se wa do mebu Romo kunfo de obo gina ha gina amo bu penso no nyina ado mebu de konyama omo na bi okonwa yira o papa wi no ko di na ajama omo nyina ra ti de wuja hanu wa na yo ma ho se be ho se peke se ma omo pa se no wo a ono ko di a enko bi nyina ha ebi kura ba ya se ya no obi ti fa konyama no o papa wi na no di na ha se kire wadu mebu ma ho a tinye se na wudu video sunu mu a yesi me pade ma se na me ma ho den nyansa na se foto ma santamai on ba yo bo ma de mi wa ha sa ejosu ana se be nsa ho do yin hora snaps nsa sort adoma yesi me pade ma se na me onka ho ma santamai enyankoso wadu mebu for the mass. My before. Hey, Mr. Monas, now you know you, Mr. Mora. Asantehene Benkum. A journal piece, you know. You're too far, Chammy, more. Enra. Eye yura afida eye de bonkum so ye ntena ho ne nhwe ne sa abra yura edi na afida kese ene so san ya de ntu ya ha yekuta nsam sandstone adaka ba ko ena bomu ade a ye so bonkumfo amahene ye de betai yura jumedi a so we said na bonkum mas essa na benkum se no waso adaw me bru so fie do sunu mu a e ma ho a to ma ya sandstone say na boma de ye mo se de me pade ma so to ma santamai Ghana mai na bibia yen koso
to hold once it. Come here when once in I'm a come here. No, I go for more money. Tuva Chami. Kumasi Aikufo. Yira dear, no. Adama, in Rai Yanawoda. Intiane, Yentimentant na. Yabaya, Yabamani Trinkwa. Now you're saying, I mean, sure, and you need chair, I want the room, Amano. Yabaya, you're crying, same, grandpa trade you are back on. Whiskey paint to, cognac paint to, and you're a boy, my dear, Madame. So we sell a medical for sale. So I don't know what dear. Man for you, even one baby, and then no. Tine, and I'm more I go for the hand more. Every time we sell jump out, trade you. And now, brandy and a whiskey. Brandy pen to whiskey pen to one my dear. They send me pa. Each hour the room, at your hammer, womo, Asantehene. As I for the more for there's why ye, as I push up so cry. So bia no de waye Asantehene de e bin sita wadawma e da mi show o se ma wonu ne bru e wa de masi Chidom come here. Bedru it has to see Chairman, but my right is saying, and I'm Chidom Ijinaha, a year, I would die, and then we could there, Ababishia. Yes, Renya pa, and what they Yinchre, and in Yansa. A Yahoo who be brave, say a friend who Chidom. Say, Obukra friend, say, na, Utum for didn't feel Hana, and I'm see there be a dual sunum. Near my way, and a chair said, "Do it in Fioha." I'm saying, "No, you the draw high, and the Bay Crabbe. The young coupon yesterday, and Quamano says, I am Fioha near Chin, a bedrew. There's some Bijra, I and I, to wait in an empty them for a buyer. There were Brunisa, Adaka, Jampo, Trade, and Bienu, Bracklobu, Pentu, Euroboa, dear, and a champion, 2 for a champion, Boma, dear. And I will do for him once aboard my day. Then I am to them for. I was saying, I'm to them for serum. Or so I don't brew on dear. Sabe, to the madama, what you did be a. Since I don't be afraid of Sunuma, a sumbo. Sumo papa upon the straight and quatinting, I will do with the amount. What chance in never will your Asantehene so. Not so I hear. Am I be a repay your Adome brew? Somebody here jump out trade you snap pontus here whiskey pontu ubomo ade o chami bomo ade hu ko bomo ade ewa na me na soma o ba nyan so mu na de wa ye amode sebe woni mu na me bi anya wiwe pe yo adoma asida adoma bru Tayao. Some Tayao. 2 minutes. 2 minutes. I feel no. Total. You're a charming. Wadoma. And then, tell you, crum for her. You're a wooda, intino moha. Almost by ya. Ombema, you're a trinkwa.
yɛbaeɛ a yɛwura dwampa otu adua snap pentunsia yɛwura boa mu adeɛ ana nananom kyame so boa mu adeɛ Mr. Bu said it. Wa bosom tayaw. Wadoma. Sene le mi adum na se be wudum fejo sunu mu a. Se bo bosom tayaw, wono mo bitira e. O mo se timi trase, abo se be me wetri kwa. Sene le mo de ba mo wetri kwa se ya wodin nyansa agoguduro. Ne ma wo yema Asanteman no se be akoso. Asin de wa yekura akwa chiri. Obi odi ebu no ensan tran krokra. Na wodin se be emro mo do ye bia nyen koso o mo se ma wono no so me ya dwampa otwedi a ye bia wadon mebu snap pentu ensia ana obomade wa chame bomade wadon bo so ta yawo se no yi wa ye na eburu tu fo odomase o ma bebo mo asena hola de fo mo amra Ewura chame wadaroma we beti am ewura so ate adaroma ebru emre kakra ne ewura ma yete se konfa no che oyare nti eja ye nyina emra meboa ne nana no e Holland ene adwuma pon o Holland ya ye friend unity travel and tour for wo mo no nyina kan ye ho ma yekeka bomu ye nya ska ekeka bomu ye nya ye krom ska 11,000 euros $11,000 into eja ye de ba beboa konfa no che ne e ba ye so aya amanu kwa ne ye ewura ade eja ye kra ye bo made ye kra yensa ye de free Holland ba ye be ni ewura e de ade ye ba ya msamre ko nti no tietiem ye ntimi nkasa bebre e de ewura ase so we said one on one wo Holland we say waka to say akwanto de o matu no nso wonka mo nchi de biara yentu kwan ko ka ho etu kwan page abade ba fie ado mo hiko for no chi o muti ye mo de ado me bu $11,000 ado mo bu o mo ebe so be pia wo fe ne ma wo ye ma Asanteman no so ko for no chi yale a o mo nwie o mo se ba biu ado mo pe jo ho nyina ka bo de salis kan ba e ena na ku de so on ba no be so on ba bo mo ade ma chan bo mo ade ko bo mo ade ena nsa hudu yi ado ebe otrim kwan no ebru ado ma tu vo de mase o de maso papa ngo so sa no mo na nyi ticha ufi mo asintia wo mo ni boy you were sorry say ama na no nya take it say you say na ho da no nya say no to has no sorry akọ o has mu nya ma chance na obi a du sugar ka na no na e ka bi say fedro sun mu no say be mu say enya na ma mpofine yes ya ka be ka kraka no say ne Asantehene o yes mu nya wa chance no yedi na bi bia en ko so on say ampa Asanteman tiase Asanteman we chire mama Tumfo Chiame Adoma mama ewura ti se eneye adaroma na woda mfi aduosunu ena nanan madaroma ni twedi ampon edi amano ankamne maame na neba nenso bi nti wantimi amba ti ba ya ikita eye snap ya daka enu dwampa otwedua se ye de ba be yewura aye na yasre kwatenten ahode wom amano onkoso ntra ho si sa mai so se de bomo ko woni se no o so ado me bu do ni ni ma na video so no mu no e so no so ni ka ta bo na eba na so ado me bu bi si ni kwan wo da obese na mpade ama ho ni ntire ahode wom no ado me bu ni e wo ma wa ye so ono de titru wo ya ma no so to ba ya dwampa otwadua support nsia
nyame nka wo ho na de wo yɛ bia nyɛ nkɔsoɔ adom ebu sɛ de bɛma sɛ no tu fo da ase kɔ ne wura no ase